Yɛtee biribi sɛ yɛse Yɛwura Ken Ofori-Atta ɛɛ wanya ne green card a kyerɛ sɛ wɔama no tumi sɛ ɔtumi tena Amerika aburokyiman mu. Ɛɛ Ghanafoɔ no yam bebree hye wɔn sɛ sɛ ɛneɛ sɛ na sika bi afa ne nsa ase wɔ biribi a ne ne sɛ ne nyinaa no na aka no no o. Ɛno na yɛne Yɛwura Sammy Darko Esquire, Director, Research, Strategy and Communication ɛma Office of the Special Prosecutor ɛrebɛdi ho nkɔmmɔ. Counsel, mema wakyɛ anɔpa yi. Kwame, megye wo so na mekyia w'atiefoɔ nyinaa. Saa yɛ na akyɛ paa. Ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ nokorɛ. Ɔn sɛ sɛ OSP no, yɛayɛ din kakra fi sɛ, ɔn sɛ OSP no, mmara no se yɛtumi yɛ investigation, ɛna yɛtumi yɛ asset recovery, ɛna yɛyɛ prevention of corruption, ɛna afei yɛbɛtumi so abɔ kwaadu wɔ court. Ɔn sɛ sesia no, kwaadu deɛ no a yɛbɛtumi de wakɔ court no, nsɛm aba ho a Supreme Court atu, I think, 29 July sɛ ɔde bɛma ne judgment whether sɛ OSP bɛtumi akɔ so aprosecute without the permission, the direct supervision of the Attorney General or not. Nti ama yɛso yɛayɛ din a yɛhwɛ deɛ mmara no ɛbɛkɔ. Na wɔka wei no, mekae sɛ na case bi wɔ Tamale a na judgment was due to be delivered. Ne nyinaa no, ɛno no mo suspend wɔ ho. Kwame, sisi a deɛ yɛ case biara yɛwɔwɔ court biara deɛ is on suspension ɛkɔpem sɛ Supreme Court bɛtumi adi asɛm no awie. Nti yes, nti including Ken Ofori-Atta case no, ne nyinaa wɔ suspension. Yeah, ne nyinaa wɔ suspension. Aw, na deɛ yɛte yɛ sɛ yɛsi the US no ama no ɛyɛ green card no, nipa bebree yam hyehyɛ wɔn sɛ then the man is let out of the hook. Ne yɛso yɛnim sɛ na mo yɛ nhyɛɛ sɛ extradition process bi nam kwan mu a yɛbɛtumi de n'aba na yɛde n'aba bɛgyina mmerɛ anim. Wei yɛte sɛn? Kwame, nti ɛno a ne lawyers na ɛde bɛto dwa. Ɔn sɛ ɔmo yɛ didi, ɔmo hyɛ aseɛ na ɔmo de ama blogger bi na ɔde abɛtoɔ. Nhyɛ da nkontani nokorɛ no nyinaa, ebia nokorɛ baako bi na ɛwɔ mu na ɔmo atwɛn ara. Nti Ghanafoɔ etie ne bebree a, na afei ɔmo lawyers abɛ issue statement. Ɛno a me nso metee sɛ blogger bi de abɛto aba nam sɛ ah, ɛneɛ ɛmmɔ 12 koraa, abo nsɛ ne lawyers no ba bɛka sɛ biribi sei aba. Na asɛm wei ɛnyɛ yɛ nwanwa, ɛfiri sɛ yɛka kyerɛ Ghanafoɔ dadaada 2025 na yɛka kyerɛ mo sɛ Owura Ken Ofori-Atta, ɛnyɛ sɛ yare no a ɔyare no ɛyɛ so bad sɛ ɔntumi mma Ghana mmɛyi nsɛm ano anaa ɔntumi mma Ghana mmɛpie court ɛma yɛndi n'asɛm. Ne mu yɛka sɛ ɛbɔ apayɔ na ɔnyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛba Ghana. Ɛna sɛ woka yɛ sɛ aka kyerɛ Ghanafoɔ 2025 sɛ wɔapply for green card wɔ America, ɛno ne ma a yɛnya nyinasoɔ sɛ Owura Ken Ofori-Atta no, ɛnyɛ n'adwene ne sɛ ɔbɛba Ghana. Enti na yɛ declare no wanted, nti na yɛde no kɔɔ Interpol red notice, nti na yɛ insist sɛ ɛwɔ sɛ ɔba Ghana, firi sɛ yɛhunu sɛ nnipa a ɔso ɔyare ɔntumi mma Ghana na ɔtumi tu kwan kɔ amanamane foforɔ so. Ɛna yɛsɛn hunu sɛ wɔapply sɛ ɔbɛnya green card. Yɛka sɛ obi a nkɔwɛ n'adwene sɛ ɔyare ne bi ɔsa ne ho yare no aba Ghana deɛ, ɔkɔ apply green card ɛna kyerɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔno ankasa mpɛ sɛ ɔbɛba Ghana. Nti na mmaa yɛfa mmara kwan so ɛkaa sɛ neɛ sɛ woma Ghana deɛ a, ɛna mmara no a ɛkyerɛ sɛ yɛbɛtumi de waba Ghana no, yɛbɛfa so ne yɛde waba Ghana. But ebi mu kaa sɛ, oh, wɔasi tirim ɔden ɛna nipa no yare na woha no na deɛn bebree. Wokae a, ebi mu di atɛm ara kama. Nti ɛnɛ ɔno ano lawyers abɛka sɛ seesi a de wɔnya green card a, na deɛ ha me ne sɛ, Kwame, ɛtɔ da na nsɛmtwerɛfoɔ sɛ mo so motumi bu sɛ ɔmo questions, because ɔmo de letter tra na ɛbɛtoo hɔ a ɔmo de nsɛm agu ma nyɛ nokorɛ atia OSP. Ɛno nti na mmaa ɛno a OSP so issue statement kae deɛ tie. Ɔmo letter no tra na ɔmo de bɛto yɛ na ɔmo se Office of the Special Prosecutor ayɛ den. Ha nti na meba hɔ no na meka sɛ ɔmo letter tra a ɔmo de bɛto hɔ sɛ kò ɔmo ka kyerɛ Ghanafoɔ ɛkwan bɛn so na ɔ apply for green card. Wo deɛ wonim America kakra, nti ɛpɛ sɛ yɛ find out sɛ ɔ apply green card no on investment route anaa ɔn sɛ Trump de bɛto dwa sɛ ɔno deɛ, sɛ wɔ $5 million and above na wɔ apply a, ɔde bɛma wo. Cause America no ɔmo pɛ sika, ɔmo pɛ investment nti sɛ wo wɔ $5 million a ɔmo bɛtumi ama wo green card. Anaasɛ wo apply through family petition sɛ w'abusuafoɔ. Because ɛte sɛ ne yɛse ne babea file ama no. Anaasɛ ɔ apply through asylum route. Ɛno na ɛwɔ sɛ nka ne lawyers foɔ no ka kyerɛ Ghanafoɔ. Cause ɛno na ɛbɛma Ghanafoɔ ahu sɛ oh okay sei nti na ɛmaa no nyaeɛ. Menim sɛ ɔte m'ase a. Ne nyinaa wɔn anka ankyerɛ Ghanafoɔ. Deɛ wɔn bɛka ara ne sɛ ɛɛn ɛna OSC ɛɛ judge no se OSC ɛyi charges no ɛnyɛ credible. Meanwhile Kwame tie me o. Saa extradition ade no a yɛse yɛyɛ a ɛyɛ mmara kwan so a yɛtumi de obi ba Ghana no, ɛno ɛda so wɔ US Attorney General hɔ a wɔn nnya mfa ntoo court anim. Yɛba no sɛn na judge a yɛmfaa hwee ntoo n'anim, saa judge no mpo saa asɛm no ɛnyɛ ɔno na yɛde kɔto n'anim because saa judge no ɔyɛ immigration judge ɛna immigration judge immigration case ɔyɛ kyerɛ sɛ akɔyɛ sɛ quasi civil case nti ɛyɛ dɛn na judge a ɛnyɛ ɔno mpo na ɛbɛtena case no so a ɔnhuu extradition ayi no da ɛtumi ka sɛ extradition no a charges no yɛde abɔ no no ɛnyɛ credible na kyerɛ sɛ ɔhwɛ a ɛntorɔ. Na meka sɛ, Da biara wɔn deɛ ne sɛ wɔn wɔ asɛm kakra bi a wɔn anya a na wɔn de nturo bebree afa ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛbiri Ghanafoɔ ani so. Na ka yɛpɛ no yie a, obi asɛɛvo wɔ Ghana, wafiri so, ɛna yɛse yɛayɛ nhwehwɛmu, yɛwɔ yɛ yɛ yɛse woayɛ ABCD nti bra na bɛ ansa. Ɛno sɛ ɛba no sɛ na yɛkɔtwe mu tententen ɛnde seesei a deɛ yɛde ntorɔ fra ne adeade. Ɛfiri sɛ extradition yɛde akɔto yɛde fa Attorney General sɛ ɔno nso de akɔma US no, ɛnyɛ adeɛ a yɛawie a wɔde akɔto court. Nti ɛba no sɛn na judge a ɔnhuu da, ɔtumi mpo kasa fa ho? Ɔho? Na sɛ ɛno na asɛm a wɔde bɛto no sɛ ɛn, wanya green card, na green card no ɔnyaa no, na judge no se OSP charges ɛnyɛ papa nti na deɛn deɛn deɛn, ɛna meka sɛ, Sɛ sɛ woka sɛ wo nokorɛ kyerɛ apply for Ghanafoɔ a, green na ayɛ card no, eh, most of them ɛyɛ administrative adeɛ bi a wɔn yɛ a, ebi wɔ hɔ koraa no a, you appear before a judge bi a ɔno no ɛnyɛ cases wei nom na ɔdi, extradition cases nom ne adeadeɛ, ɛnyɛ ne jurisdiction ne hɔ. Ɛno na meka no, ɛna meka sɛ wei no ɛnyɛ bi, ɔhu sɛ wo deɛ wonim saa ade no kakra, but nkyekye mu, ɔhu sɛ wo apply for green card na ebi a ɔmo deny wo a, anaasɛ yɛba yi wo afiri ɔman no mu a, ɛna wotumi kɔ judge anim kɔ apply sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yi me firi ɔman no mu, na mmom ma apply for green card ebia menyanya nti ma order na yɛmfa ma me. Deɛ megyedi sɛ ɔno, ɔna meka sɛ ɔmo ɔmo anka nokorɛ na ɛfa ho nyinaa ankyerɛ Ghana foɔ because a na yɛpɛ sɛ yɛbiri wɔn ani so kakra nti yɛbɛka sɛ ebia ɔnyɛ sɛ ɛna mebusaa sɛ ɛwɔ sɛ nka nsɛntwerɛfoɔ no busa wɔn sɛ ɛ deɛn bi na ɔ apply for ɔ apply deɛ wobɛtua sika $5 million ne bi anaasɛ ɔ apply for family petition obi file ma wo ɛna yɛ yɛamfa ama wo na afei wokɔɔ court anim sɛ ɔn sɛ judges no wɔn bɛtumi ama order sɛ Yɛnyɛ wo permanent residency ma wo sɛ yɛmfa no sɛ US ayi state ayi no amf wɔn frɛ wɔn UHCIS sɛ wɔn amfa amma wo a ɛna wo bɛ gyina judge anim ka kyerɛ judge no sɛ oh yɛpɛ sɛ yɛyi wo firi ɔman no mu but wo wo wɔ legitimate grounds ɛwɔ sɛ ebia yɛma wo tena ɔman no mu sɛ me deɛ mepa kyerɛ no sɛ wɔn na ɛwɔ sɛ wɔn kyiakyia mu na wo green card a wakɔnya deɛ ɛno deɛ ɛfa OSP ho bɛn Anaasɛ ɛfa extradition ho bɛn? Nnipa bebree wɔ nya green card a still yɛde wɔn ba ɔman no mu na wɔn wɔn bɛyi nsɛm ano. Ɔho? Maame yi a nansa yi yɛde yi bae, sɛ ɛkyɛeɛ ara so ɛ yɛde no bae. Nti sɛ wonya green card a ɛno nkyerɛ sɛ afei woanya immunity. Sɛ ebia yɛmfa no sɛ ɛ wa wa wadi bɔne wɔ Ghana na yɛpɛ sɛ wɔde ba a, ɛno nkyerɛ sɛ yɛmfa wo mma Ghana yɛntumi mfa wo mma Ghana. Sɛ Eh ɔmo hwehwɛ mu na ɔmo hu sɛ nyinasoɔ wɔ so sɛ yɛde wo ba Ghana a, ɛmfa ho ne wo green card because American citizens koraa ɛtɔ da a ɔmo de ɔmo ba. Wahu sɛ green card nkyerɛ sɛ woyɛ American citizen, ɛkyerɛ sɛ yɛama wo kwan sɛ tena America. Ɛna meka sɛ ɔhu sɛ ɔno ɔfeesi deportation trial. Ɛno na ama watumi aka sɛ nni kwan sɛ ebia ayi wɔde ne ba na nti na meka sɛ ɔno na ɛwɔ sɛ ɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ Ghanafoɔ na wo asi a wode no bɛfa mu a woka nsɛm ɛnyɛ nokorɛ fa ne ho deɛ ɛne sɛn? Seesei as it stands now, eh, ne extradition process no, nipa bi se the extradition process has been arrested. Ɛte sɛn paa? Ɛno nso yɛ torɔ, meboa? Ɛno na mepa akyerɛ sɛ di green card deɛ ɛfa extradition process ho bɛn? Ɛte sɛ ɛsoro ne fam. Nti yɛmfa no sɛ extradition no wɔ soro ɛna wo green card wɔ fam. Ɛmmɔ abira. Extradition no, adeɛ ɛtɔ da a ɛsɛ Ghanafoɔ te aseɛ ne sɛ, ɛyɛ adeɛ bi a US foɔ no, wɔn follow process bebree nti ɛtɔ da a ɛma no kyɛ kakra. Bɛyɛ sɛ de no adeɛ yi, sɛ ɛkyɛɛ kakra. Ɔno koraa ɔno na yɛ convict no kɛkɛ a ɛwɔ sɛ yɛde no ba no, ɛno koraa ɛkyɛe. Nti sɛ wo go through saa nnoɔma wei ɛkyɛ, ɛno na ansɛ ebinom dwen sɛ ebia akyɛ na ɛha wɔn, but ɛnyɛ sɛ akyɛ, process no na yɛ follow sɛ at least yɛde kɔma attorney general, ɔno na ɛyɛ central authority, ɔno nso de akɔma US foɔ no, US foɔ no nso sɛ hwehwɛ mu, wɔn bɛbu saa question ne ade ade ne saa nnoɔma no na wɔn kɔ so wɔn yɛ. Ɛna ebinom nso bɛka sɛ okay, na sɛ yɛse wotumi try obi in absentia, ɔnni Ghana wotumi try no, ɛyɛ nokorɛ. Nti na yɛde no akɔgyina court no. Wohu sɛ case no a yɛde akɔ Ɛno court na no. nka mebisa wo sɛ, nnipa bebree se okay ɔnni hɔ, yɛapɛ no, yɛnya no, ɔwɔ ne lawyers wɔ ha, why don't the OSP try him in absentia? Ɛba criminal trial deɛ a, lawyers foɔ no wɔn nka ho koraa. Wokae sɛ wontumi case yi, lawyer kaa sɛ ɔpɛ sɛ ɔfiri mu ne ade, court kaa sɛ na ɛno deɛ wode brɛ yɛ ayɛ dɛn? In criminal jurisprudence no, lawyers no koraa deɛ wɔn nhyɛ da nyɛ ayi biara. Because wa wobɛtumi adi w'asɛm, wonhia lawyer. Yɛsɛ wopɛ sɛ lawyer boa wo ana? Yes, lawyer ba bɛboa wo, but ɛno ɛmfa lawyers ho, ɛno ɛyɛ w'ankasa w'ankasa. But extradition ayi, obi se try in absentia, ɛna na nka mekyerɛ mu sɛ wotumi yɛ saa, ɛno na yɛyɛ no. Kɛnyɛ saa deɛ anka yɛmfa nkɔ court. Ana ebinom werɛ fi sɛ asɛm no ɛwɔ court seesei ara. The only reason why asɛm no nkɔ so ne sɛ, meka kyerɛ wo sɛ yɛ yɛse OSP, Attorney General ne ayifoɔ se ɛwɔ sɛ OSP, wɔn na control OSP. Nti ama yɛ suspend yɛ ayi no. Kɛnyɛ saa anka trial no ɛkɔ so. Because kae sɛ ɛnyɛ Ken Ofori-Atta pɛ na yɛde no kɔ gyinaa court. Saa case no, wɔn yɛ nnipa bɛyɛ ten. Ɔno ne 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 chief of staff yɛfrɛ no Akori, ɔno ɔyɛ half US citizen ɛna ɔyɛ half Ghanaian, wɔn mmienu ɛna sisi a wɔn nni Ghana a wɔn wɔn delay trial no, but wotumi yɛ trial in absentia, ɛno nti na yɛde kɔɔ court no, but trial in absentia no follow process, ma me nkyerɛ mu, mmara no se the fact sɛ onipa koro adwane nkyerɛ sɛ wobɛtumi asɔre na wakɔgyina court sɛ yɛ try no in absentia. Mmara no se ɛwɔ sɛ wo file wo charges no wɔ court a, kwaadu no a wabɔ no no, wo file wɔ court a, wogye apeneɛ firi judge no hɔ, court no sɛ onipa asomasi ɔnni Ghana but yɛnim sɛ ɔwɔ ebia Canada, yɛnim sɛ ɔwɔ US. Nti ma me tumi na mentumi mfa krataa kwaadu no a mede abɔ no nkɔ serve no wɔ baabi a ɔwɔ no. Nti court no bɛma wo saa tumi no. Wonya saa krataa no a, because Attorney General na ɛyɛ central authority no, na wode akɔma Attorney General. Na Attorney General nso de akɔma eh, ɔman no, country no, wɔn wɔn prosecutor. Nti ɛyɛ America nti, na kyerɛ yɛbɛfrɛ no sɛ Attorney General of America ɛna yɛde kɔ akɔma no. Na Attorney General of America no, ɔno na ɛkɔ akɔhwehwɛ onipa korɔ no asɛvo no the kwandu no ne summons no. Na mmara no sɛ yɛsɛvo no wie a, Court no ma wo kwan bi, I think up to one month bi a ɔde bɛma wo sɛ bra na bɛgyina m'anim na yɛndi w'asɛm no. Na mmom yɛde ama wo no woamma a na mmerɛ no twam a, court no bɛfa no sɛ afei deɛ woayɛ w'adwene sɛ nyɛ adeɛ a wobɛba nti ɛwɔ sɛ yɛkɔ so na yɛ trial in absentia. Seesei ɛdeɛn na yɛayɛ? Seesei adeɛ a yɛayɛ ne sɛ, Seesei a ade a yɛyɛ ne sɛ eh, wɔma yɛatumi akɔ court ama court agye atom, ama court ama yɛ krataa no sɛ yɛmfa nkɔma no wɔ aburokyire, ama yɛde nkrataa no nso ama Attorney General, ɔno na ɛyɛ yɛ central authority. Menim sɛ Attorney General nso de akɔma USA, wɔn ayi Attorney General. Nti US Attorney General no na seesei ɛwɔ sɛ ɔno de ma Ken Ofori-Atta. Ɛno na ennya nsii pɛ efisɛ wɔn gu so wɔn deɛ wɔn sɛ deɛ wɔn si wɔn ade no wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ sure na biribiara yɛ okay na wɔn de kɔto court na wɔn akɔporo no baako na wɔn asɛvo no. Ɛyɛ obi kuro so ne ɛkwan a ɔno pɛ sɛ ɔfa so yɛ n'adeɛ. Wontumi nstampede no too much because yɛn nso insist sɛ oh momfa nkɔma no nwie na nka akyire yi processes no a yɛyɛ no yɛnyɛ nwie but wɔn na ɛyɛ wɔn kuro no wɔn se wɔn bɛ serve no. Nti sɛ ɔmo nya serve no wie na ɔnya krataa na ɔyere n'adwene sɛ ɔmma Ghana a, ɛno na court bɛma yɛ kwan sɛ afei yɛn try no in absentia. Ɛno yɛ different from Sadi Nah deɛ no. Wohu sɛ Sadi Nah deɛ no ɔno yɛakye no dada. Bi dada wabɛgyina kɔ yɛbusa no wodi fɔ anaasɛ wodi bem, ɔsɛ ebia medi bem. Ɛna trial no hyɛ aseɛ ɛkɔ so naa na ɔkɔe ɛna ɔmo anya no biom. Saa no court no bɛtumi akɔ so a trial in absentia. Nti saa case no ɛnyɛ pɛ, ɛyɛ very different. Ɔsɛ ɔno no deɛ no deɛ na ɔni ha koraa, nti afei na yɛhyɛ biribiara ase. Nti a na ɛtɔ da amanfoɔ pɛ sɛ ɔmo compare na trial in absentia ɛnyɛ pɛ. Menim sɛ kwan ma Counsel, mete ase a, ɛsɛ sɛ wɔn tumi serve no wɔ US hɔ. Yes, ɔsɛ ɔmo de charges no ɛma no wɔ US hɔ na ɔno ka sɛ memma ɛno. Fɛ yɛahyɛ aseɛ trying him in absentia. Yɛ ɔno ɔmo nya de ma no wie na ɔka sɛ ɔmma a, ɛne ɛsɛ judge no then will go ahead and try the person in absentia. Menim sɛ ɔte ase a. Waseɛ paa, Counsel. Na baako a wɔyɛ half US citizen ɛne half Ghanaian no a ɔno nso so no, he is at large no, yɛne US wɔ that treaty, that bond bi sɛ yɛbɛtumi a extradite no nkamfoa sɛ wɔyɛ half citizen of the US no ɛde n'aba anaa yɛde n'asɛm in absentia so saa na yɛwie ne sɛ bɔ no a wɔn nso de n'ama yɛn? Yɛayɛ ne mmienu nyinaa bom, nti ɔno so the same thing. Ɔno so ɛwɔ sɛ US foɔ no serve no with the charges ne summons no na ɔno ka sɛ ɔmma a, ɛne Ghana court no bɛkɔ so atry no in absentia. Nti ɔmo mmienu yɛkɔgyee saa tumi no firi court hɔ for ɔmo mmienu, yɛanyɛ baako pɛ. Nti ɔmo mmienu nyinaa, nti sɛ US foɔ no tumi serve ɔmo na ɔmo de krataa ba sɛ yɛaserve ɔmo awie na afei court ɛkan ɛda no a ɛwɔ sɛ bia nam ka sɛ bi up to one month wɔama ɔmo amma a, ɛne court no bɛma yɛ tumi sɛ yɛnkɔ so na yɛntry no case no without them. Okay, na nipa bɛɛ 10 na mabɔ wɔn kɔ adu no, wɔn nyinaa they are jointly charged anaasɛ nipa deɛ yɛn no maako maako maako? Some of the offences no, ɔmo yɛ jointly charged. Some of them too, ɔmo nyɛ jointly charged. Nti na ɔmo no kasa sisi anka yɛngya ɔmo no, ɔmo nkɔ tena fie na nka yɛtumi de ɔmo maka no ba anaasɛ ɔmo maka no ɛka sɛ ɔmo mma to the court, because you see sɛ court na ɛde summons na abrɛw, nti sɛ ɔka sɛ ɔmo a, first of all you are in contempt of the court. Nti mmara no koraa sɛ judge no ɛbɛ commit you to prison even before a yɛbɛdi w'asɛm, because the court na ɔbu n'anim tia sɛ ɔmma, because court na aka sɛ mihia wo na ɔsɛ ɔmma a, ɔmo de mpakyɛ. Ɛna mmara no ka sɛ court ka sɛ ohia no aso ma yɛsɛ judge no so bɛyɛ processes for extradition. Ɛno na yɛahyɛ aseɛ dada no. Nti yɛyɛ no ma two at the same time yaa na amanfoɔ nte aseɛ, because the court no woka sɛ ɔma na court no sɛ ɔkɔ asɛ sɛ ɔyɛ try na sɛnkyɛ mmara no san ma court no kwan sɛ ɔno so nyɛ extradition for you. But ɛno yɛayɛ dada, investigators foɔ so tumi yɛ ɛno ahead. Nti ne mmienu nyinaa na yɛyɛ no. Na obi bɛ sɛ sisi ano deɛ, ɔn sɛ yɛ powers na yɛde prosecute is on hold, nti ama case na ɛwɔ court no yɛntumi ntoa so biem. Nti wohwɛ firi April bɛpem no a, OSP nkɔ court nkɔdi asɛm biara. Yɛkɔ a ne bia yɛkɔ pɛ date, because ɔn sɛ wontumi so ngyaa ama ne ntoɔ saa ne nyinaa ɔmo wɔ date a na yɛkɔpɛ date kɛkɛ. Nti na wohu sɛ yɛnhyɛ da nyɛ adwuma wɔ court, because ɔ yɛsi a yɛ challenge yɛ powers a yɛbɛtumi de aprosecute. No, sɛ wobɛtumi afrɛ no sɛ ayɛ justice delayed anaa? Oh, me mfrɛ no sɛ ayɛ justice delay, sɛ at least extradition is ongoing. Yɛbɛfa no saa. Mpae ne yɛbɔ sɛ Supreme Court bɛtumi adi asɛm wei ntɛm sɛde bɛyɛ a yɛso yɛbɛtumi akɔ court ne akɔdi yɛ asɛm sɛ ɛkɔ yɛ afa. Deɛ mesuo no sɛ bi ankɔ yɛ afa a, ɛde nsɛm bɛba, because then ɔno da bia onya grounds ɔtumi bɛka asɛm wɔ ɛyi court. Ɔn sɛ nsɛm bebree ɔkɔka wɔ immigration court yɛnim ɛna ne yɛn nka ho. Nti sɛ ɔkɔka sɛ bi a na meyare ɛna still na ɔmo ha me sɛ me mmra, anaa ɔkɔkyerɛ ɔmo video bi sɛ bi ɔn sɛ tama a yɛdi n'asɛm na nko nko nkurɔfoɔ bi kɔ ɔmo fie m sɛ national security ne adeade, obɛtumi de saa nnoma no nyinaa ka ne nsɛm. But saa court no yɛnni hɔ. Menim sɛ ɔte mase a Waseɛ. wobɛtumi ama counter information. Nti deɛ ɔno wopɛ no obɛtumi aka, ɛna nyɛ adeɛ a ɔmo ba bɛgye information afiri hɔ, because ɛyɛ different case. Ɛyɛ immigration, ɛte sɛ obi yɛ divorce case na onipa korɔ no ankasa so ɔsan wɔ case wɔ criminal case wɔ high court. Ɛnyɛ pɛ. Divorce case no yɛ different from criminal case no. Ɛna judge na ɔte divorce case ɔntumi nka bibi mfa criminal case no etia ɔno ho. Because ɛnyɛ the same court. Saa na akɔyɛ. Ɛna ɛyɛ obi man so a yɛ yɛnka ho. Ɛno na nti na yɛde statement baa sɛ yɛnka ho na ɔkɔtire kɔwe no mako a aponkyerɛni tom fifiri sɛ waa na wakɔyɛ w'adeɛ. Ɛna yɛpa akyerɛ sɛ sɛ wonya green card no a, ɛno nkyerɛ sɛ yɛn court ntumi ndi w'asɛm. Ɛno nkyerɛ sɛ yɛntumi mfa wo ma Ghana. Atwemani ba Sami Daako, wei deɛ me last question nie. Sɛ wo refresh yɛ mind ɛwɔ Ofori-Atta case no ho paa, wɔno ne bɔne a wayɛ ne sɛ ne charge? Kwame, ɛdɔɔso, mentumi nka ne nyinaa seesi a sɛ case no a yɛayɛ no, ɛyɛ case baako pɛ na yɛtumi awie ɛfa Ofori-Atta ho no. Yɛfrɛ no Strategic Mobilization Limited, SML. Ɛno na yɛabɔ nnipa 10 no nyinaa ɔmo kwan du bɛyɛ about 75 charges. Ɔno no deɛ no, I think sɛ yɛbɛyɛ 28 out of the 75, na ne nyinaa fa corruption ne corruption related offences. Sisi a no mentumi gye sɛ mekɔtwe krataa na meka ma akyɛ kakra. Ɛna mekasa. Ɛna so far no, cases a mowɔ wɔ court no, wobɛtumi akeka bi akyerɛ yɛ? Ka ɔda bi wɔ hɔ a wowɔ am sɛ OSP foɔ no yɛtwa sika ma wɔn mo, wɔn mo nyɛ adwuma biara ne sɛ ne sɛ ne sɛ ne sɛ ne sɛ. Cases a mowɔ wɔ court no ɛbɛyɛ sɛn? Ebi ne deɛ ne deɛ he? I think cases yɛwɔ court sisi a no bɛyɛ awɔtwe, eight a na yɛdi. Ɛna yɛwɔ cases bebree a yɛyɛ nhwɛmu awie a afei na yɛbɛbɔ ɔmo kwan du wɔ court, but because sɛ nsɛm wei aba no nti ɛna yɛakyɛn so. Kwame, saa nsɛm no a amanfoɔ ka no, because ebu ɔn sɛ propaganda no dɔɔso. Obiara ni hɔ a ɔfight corruption a yɛpɛ w'asɛm. Ɛda na mebisa mo sɛ nti Ghanafoɔ paa yɛpɛ sɛ yɛfight corruption? Because deɛ ɔfight corruption no, ɔno na amanfoɔ ɛfight no. Sɛ yɛmfa sɛ yɛgye OSP powers yi for a while now yi, wohu sɛ obi edi atɛm, wohu sɛ obi eka yɛ asɛm ɛna fa sɛ ei, ɛne te sɛ amanfoɔ mpɛ sɛ yɛbɛyɛ hwee o, because sɛ ɔmu tam a yɛyɛ adwuma no a yɛbɛdi w'atɛm saa na monni adwuma yɛ, ɛna moayɛ sɛ ma ɛsi a yɛgye yɛ yi na yɛnyɛ biribia, wohu sɛ ɛyɛ din, obi anka yɛ asɛm. Na kyerɛ sɛ nti nka sɛ yɛpɛ sɛ yɛfight corruption anaasɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛfight corruption. Ɛna yɛyɛ fight corruption, yɛnkaa sɛ yɛyɛ angels, yɛyɛ saints. Ɛyɛ adwuma na yɛde ama yɛn na ɛwɔ sɛ yɛyɛ, na adwuma no woyɛ a ɛɛden. Mete aseɛ sɛ ɛmfa sɛ ɔno na ma wo sika, ɔno na ma wo sei, ɔbelong to political party. Ɔn sɛ yɛ no yɛbɔ yɛ sɛ yɛ independent, yɛnim NDC na yɛnim NPP. Wasɛm ba a, ɛwɔ sɛ yɛde wo fa mmara kwan, mmara no deɛ ɛkyerɛ sɛ yɛmfa wo fa so no, ɛno na yɛde wo fa so. Ba yɛyɛ saa na ebi mu nso kyerɛ sɛ ɛyi me party nipa na moyɛ ne sei, ɛna ɛyi deɛ ɔma mi sika na moyɛ ne sei. But yɛn saa yɛntumi nfight corruption. Nti OSP deɛ yɛ na owura Kissi Agyebeng na ɔbaa ɛɛ 2022 ɛbɛpem ne cases yɛtumi de akɔ court eight na 10, yɛtumi asecure seven convictions, two plea bargain, na kyerɛ sɛ ɔmo gye to mu sɛ ɔmo adi bɔne. Ɛna gya yɛbusa ɔmo sɛ mo di fɔ na ɔmo sɛ yɛdi fɔ, ɔmo ana gye to mu nti yɛ convict ɔmo, nti yɛfrɛ no sɛ ɔyɛ ex convict. Ɛna ɛma ne tua sika a owiae no, ɔsan de nfa ɛyi interest na ɔsɛ gu so nyinaa ɛma ɔmo tuaeɛ. Yɛbaa yɛn nkyɛn nipa seven yɛde ɔmo yɛnya conviction. Wohwɛ contract bebree a yɛ stop no tɔ sisi amanfoɔ ka sɛ tɔ ayɛyie ne adeade tɔ ɛyi in the previous administration na nka yɛ yɛyɛ partnership bi with tɔ a kyerɛ sɛ nka private individuals na ebenya sika. OSP kom na ehwehwɛ mu sɛ no partnership na mmoa Ghana, ɛwɔ sɛ ɔman na ankasa etimi yɛ n'ade no, ɔman n'ankasa nya profit. Yɛ stop yɛ. Wokɔ customs adwuma a yɛayɛ wɔ hɔ, wokɔ ghost names, yɛkɔɔ Tamale ne ɛyi northern ɛyi Northern Region hɔ na yɛkɔ yɛ yɛ a yɛ stop all the ghost names. Kyerɛ sɛ nneɛma a yɛayɛ no, yɛfrɛ biribi benchmark value a na ɛboa ma amanfoɔ yɛ corruption wɔ port hɔ, yɛ make sure ma parliament ɛyi firi hɔnom. Auction sales, yɛ make sure sɛ yɛbɛ regulate na mo yɛ stop no for a while. Yɛsɛ obi kaka sɛ ɔpɛ auction car kyɛ atɔ a, how many people na sɛ ɔmo nya bi ɛtɔ? Because esi a yɛsɛ duties and taxes payable na wɔsɛ yɛ charge dan sɛ obi akɔfa car ba, yɛfa nso nipa koro ɛtɔ car no 5 cedis, ɛna ne duty yɛ 5 cedis, na kyerɛ sɛ ɔsɛ otua 10 cedis. Wɔntumi antua, ɛna aban de ne nsa too so na mo kɔtɔn car no, na mo akɔtɔn car no 2 cedis. Yɛsɛ yɛnyɛ ne saa. Mmara no sɛ ɛwɔ sɛ otua the duty and taxes payable, nti ɛwɔ sɛ nipa koro no tua 5 cedis, ɛnyɛ anything below 5. Ɔn yɛmaa yɛnsa no mu nyinaa yɛyiyɛ ɔn pɛ revenue a yɛagye ama ɔman no yɛ. Ɛna yɛgu so a yɛhwehwɛ investigation over 160 cases a yɛhwehwɛ mu, ɛdɔɔso. But wo so wo so wo so hu sɛ yɛyɛ no nkakra nkakra, yɛnhyɛ da ni sika bebree ti yɛbɛtumi de ayɛ nneɛma na ɛwɔ sɛ yɛyɛ no. Ebi mu boa yɛ, wohwɛ European Union ne US Embassy ne asɛ wɔn aboa yɛ kakra ne nneɛma no ma yɛ set up. Nti yɛyɛ young, afei ne yɛ set up, but at the same time ne yɛ sɛ yɛyɛ adwuma, nti wontumi nka sɛ yɛnyɛ adwuma ɛne ɛnyɛ hwee ɛna yɛte hɔ ne yɛ waste money. OSP waste money, sika a yɛde ate OSP, wohwɛ sika a yɛde aba Ghana, ɛnyɛ pɛ kyɛ sɛ yɛtua OSP ne sika a yɛde sɛte OSP, yɛtua ka bɛyɛ bi a ɛyi over 10 times. Nti amanfoɔ pɛ sɛ amanfoɔ mu hwɛ fact no, ɔmo deɛ no deɛ mehu sɛ ha amanfoɔ no sɛ ɛwɔ sɛ ban na no mu sɛ yɛde nipa nyinaa tutum, yɛde wɔn akɔto prison. Ɛna meka sɛ yɛde nipa seven yɛ convict mu, ma wɔn ankɔ prison, yɛ mo mu tua sika because mmara no ma kwan ma yɛyɛ plea bargain. Wote sɛ nansi a wontumi sɛ ɔno nso pɛ sɛ ɔyɛ plea bargain. OSP yie bi seven a yɛtumi de nya conviction a yɛsɛ a yɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn yɛ ex convict, ɛna wɔn asɛ tua sika na wɔn wia ne adeade. Ɛno yɛ ghost names cases no a yɛyɛ ɛne ɛyi biribi ɛfrɛ no ɛyi GS ɛno amanfoɔ wɔn tɔn sɛ wɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ teacher na wɔn tɔn form soma wɔn nso wɔn na ebɛtumi ama wakɔyɛ teacher na agye amanfoɔ sika. Saa nkurɔfoɔ no nyinaa yɛ try wɔn case no, wɔn nyɛ find wɔn guilty a yɛtumi agye sika aba back to the state. Nti asɛm a meka no sɛ adwuma no ɛyɛ adwuma a yɛyɛ baa sɛ afo pɛ sɛ ɔmu sɛ bi a politically exposed person no, ɔmo a ɔmo di nso so no yɛde ɔmo atotom bɛn no, ɛyɛ process. Hwɛ yɛ cases yi a yɛyɛ sisi a yɛ suspend cases no for how many months? Since April. Nti yɛmfa n sɛ yɛnya yɛ powers ba, afei ne yɛsɛ kɔ continue cases no. Hwɛ Tamale deɛ yɛwie yɛ a judge ne bɛma judgement, ɛso judgement no yɛ arrest because of saa asɛm yi abɛyi. Ɛso obiara baka kyerɛ sɛ oh, no OSP nyɛ. Meanwhile yɛ suspend OSP. Nti saa mmerɛ time na atwa mu no nyinaa wode bɛyɛ against us. Ɛna Ghana wowɔ court na wodi asɛm a kyɛ sɛ woanya no ntɛm koraa na ɛyɛ bi a one year ne 2 years ne 3 years. Nti ɛkyɛ kakra. Ɛna meka sɛ Owura Kissi Agyebeng baa, wadi ahe? Ɛfa sɛ obiara pɛ sɛ nka Ghana case nyinaa na wadi awie. Meanwhile OSP no, ɛnyɛ case biara yɛka sɛ politician ayɛ na OSP wɔtumi sɛ ɔkɔm. Ɛso wote hɔ a wɔn abɛka sɛ ɛna yɛsi wei asi, wei asi, wei asi, ɛde na OSP no nkom. OSP no yɛbɔ no sɛ wɔyɛ specialized agency, ne powers yɛ very narrow, very narrow. Nti nye biribiara na yɛyɛ. Nti na yɛwɔ EOCO, nti na yɛwɔ Ghana Police, nti na yɛwɔ NIB, nti na yɛwɔ National Security. Wɔn nso yɛ wɔn deɛ baako yɛ sisi ano because wɔn ti sɛ yɛ na yɛ corruption. Ɛna Ghana no biribi a politician bɛyɛ biara yɛfrɛ no corruption. Nti amanfoɔ dwen sɛ saa cases ne nyinaa wɔ sɛ yɛ ne yɛyɛ ba yɛ deɛ naa ɛwɔ sɛ yɛyɛ no yɛyɛ. Nti kwan mi mímí gyiri sɛ ɛkyɛ kakra a na yɛkɔ so na yɛ ne amanfoɔ kasa ne yɛkyerɛkyerɛ mu yɛ adwuma a yɛyɛ ne yɛdɛdɛ a megye di yɛ sɛ amanfoɔ bɛte aseɛ. But for now no, wɔn sɛ yɛn ho bɔn dada, yɛmpɛ w'asɛm because yɛ no yɛnim NDC ɛna yɛnim NPP. Ɛna sɛ the way wɔn si ayɛ mmara no sɛ Supreme Court tumi hyɛ no kɛnama yɛ a, what it means ni sɛ yɛ yɛmfa ho sɛ waban ɛ ɛ ɛ aba anaa waban egu efi sɛ sɛ OSP yɛ wo case na sɛ yɛma mmara no yɛ te sɛ deɛ te no a, it means sɛ waban change a, Attorney General no ba a wontumi m file sɛ nolle prosequi a sɛ mmara no a wɔn ahyehyɛ no sɛ Supreme Court gye tum sɛ wɔ sɛ yɛ a, wontumi mɛ file nolle prosequi. Nti it means sɛ waban koraa ba ne yɛdi w'asɛm no a, w'asɛm no bɛkɔ so a yɛbɛdi. Ɛno na ma bi mu mpɛ OSP no. Sɛ yɛ no waban abɔ waban ma o case na ɛbɛkɔ so. Counsel, maame na wase na adeɛ bi nso hwehwɛ ma so kakra. Ɛyɛ nwanwa sɛ obi ɛde akɔ court sɛdeɛ wɔka sɛ Supreme Court nso ɔmo bɛ rule on the prosecutorial propriety of the OSP sɛ wɔn without recourse to the Attorney General, na Attorney General no ɛkɔfoa deɛ ɔno de akɔ ɛ challenge mo powers no ɛsoɔ rather than sɛ nka ɔno bɛ defend mo. Edu bɛyɛ ɛno saa mo te saa nsɛm ha mo kakra. Kwame, nsɛm a ɛwɔ court no ana ayi lawyers no yɛka sɛ ma yɛnka ho asɛm. Ate aseɛ. Nti yɛmfa no sɛ sisi a ɔma akɔka no nyinaa wɔ Supreme Court awie, ɛna wama date a ɔbɛyɛ no. Nti yɛnhwɛ deɛ mmaranimfoɔ no ɔmaa ɛbɛka. Wohu sɛ deɛ ɔmo bɛka na ɛyɛ mmara. Seesei a deɛ wo deɛ yɛnhwɛ deɛ ɛkɔ so but deɛ meka ne sɛ the way yɛsi hyehyɛɛ OSP no na nka ɔmo ayɛ no sɛ wonyɛ obi a wobɛnya kwan a wobɛdwane a ebi a yɛkyɛngyi power na watɛne gyina bɛfile nolle prosequi a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma politician no bɛhu sɛ sɛ wokɔdi bɔne na OSP sɛ wo mu a w'aban ba a ɔntumi metwa case no mu wɔ court ɛbɛkɔ so a ɛno no the only difference between OSP ne ɔmo a ɔmo aka no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛna yɛhyɛ OSP no sɛ ka attorney general ntumi ncontrol no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛmfa sɛ attorney woyɛ case attorney general sɛ gyae case oyɛ sɛ OSP no ɔmo hyehyɛ no sɛ ntumi mma saa nti ne papa mu paa na nka ɛmfa no sɛ yɛayɛ OSP no nti sɛ nka OSP no ɛtumi mmara no tumi hyɛ kena ne adeade a nka no memegye di yie sɛ ɛbɛboa Ghana ɛfiri sɛ ɛyɛ ɛno yɛ very different from the nim dada no nti Kwame mede bɛsia na emu woka Atwema yi na wakae me Atwema Techiman kwan no Mate ah! Yɛsrɛ Ashanti Regional Minister ne ɛyi Minister for Roads sɛ ɔmo nhwɛ na ɔmo nyɛ ma nkurɔfoɔ no na akyɛ kakra atutu ɛyi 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 yɛsɛ no nkurasɛm mfata akanni ba wei deɛ mesrɛ ɔmo a me memfa kwan wei so nka sɛ mesrɛ ɔmo a ɔmo ntra na ɔmo nyɛ Atwema Techiman kwan no ɛma yɛ kakra ɛna Abuakwa Abuakwa tano so deɛ sisi a ɛyi yɛtumi ayɛ awie ba sɛ ɔde kɔ Sunyani ɔn sɛ ɛndi wɔ Abuakwa hɔ na ɔkɔ Sunyani a ɛyɛ very narrow. Na traffic akye. Ɛyɛ very dangerous because saa expansion ko mu tumi expand ma no kɔ n'anim kakra nka ɛno nso bɛboa. Kwame wei deɛ ɛyɛ mafa ɛyi ho de awe nam kakra. Aburo nya ho awe crackers. Maame na wase anɔpɛ yi. Me da ase. Yɛhyɛ da ase. Lawyer Sami Daako, Director, Research Strategy Communication of the Office of the Special Prosecutor. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.